Gu soɔ. Fa gu so. Masa adɛn na woyɛ amanfoɔ saa ah ɔbaa basia de nneɛma sei hwɛ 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 nneɛma Wagye wo ɔbaa sika basia nyinaa nneɛma. o, wo shipping, wo biribia, wo wo sika a ɛwɔ so ɔde ma wo, watua biribiaa, Na six wɔne wo ka months. 10 pɛsoa. One year o. This is- One year. Sɛ ɔsɛ otu meka sɛ ɔsɛ otua sika no maa no no Aye. 6 months de aba. Ayi sɛ wɔno no na ɛka ba Aye. lady ne kyerɛ sɛ one 1 year. year, fine. Na ɔdeɛ for Yɛmfa no to sɛ yɛmfa no 6 6 months koraa ma ɛyɛ right. Yɛmfa no sɛ ɔdeɛ 6 months koraa o na obi Hwɛ di dwa. hwɛ, wonsua o. Wo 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 wonsua o. Hwɛ, Wonni o. hwɛ, Hwene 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 wonsua. kakra. Wɔnie o. Ɛna ɔyɛ saa. Wɔnie na me Wonsua. deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ lady ne twe na ɛtwe no twe no twe na ho fama na ɔsɛ mede wobɛkɔ baabi nti no mepɛ wo mfonini no bi manya bi No, na wa woa wapush bi wapush bi de ama no Ɔbɛ sɛ wɔmfa nkɔ. What do you mean? Ɔbɛ sɛ ɔkyɛ sɛ onsuro. Onsuro But adeɛ. but What do you mean? But no shaking. Hwɛ. Nti na wato ni. Nti na wɔto ne din no shaking no Shaking no. kyɛ sɛ biribi apusu no na biribi bɛpusu. Biribi bɛpusu. Biribi bɛtumi apusu. Yɛwɔ pusu sisi wei deɛ bɛpusu. Deɛ No ɛden ne shaking. nkɔ na ka kyerɛ. Nanka. Deɛ ɛden ne nkɔ na ka kyerɛ na sɛ yɛn Waa na hwɛ yɛ kɔ. papa panyin sei. Ah, ade Na ate wɔ wei Adɛn na wei woyɛ saa? wei Adɛn na woyɛ saa? wei. Wɔbi Yei mfifire aa. wɔbi Obi a mfifire. wafu abɔ wafu dwono wafu Adɛn na ayɛ saa? wafu dwono ɛna wotumi di mɔne di obi sɛ. Ɛwɔ wa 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 no ho ne wo tiri ho, hwɛ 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 hwɛ. Ɔ, ma yɛnka no kɛnkyɛ Ghana fo ɛne bio na afei de aboro so o. Aboro so. Na mo ahwɛ a mobɛwuwu sɛ nkraman ne ntwe gu abɔnten saa o sɛ yaa o. Nti sɛ gɛ wɔ bɛyie kakra bi a wakɔfrɛ nsuo de abɔ dua de ne bɛyi Nsuo de ata abɔ dua. atatoɔ. Ebenya wɔn so. Oyere te hɔ a na woda hɔ Woda tim na hɔ ɔkɔ ade kyɛ yɛsɛ yɛnte aseɛ ɛna nnora yi a ɛna wɔn wɔn wɔde obi aboro sɛyi ɛna ɔne nanam hɔ wɔde ɔn yɛ na ɛyɛ me ya sɛ asɛ yɛ yɛde adeɛ yɛ obi a yɛnwene ho. Yɛnwene. Yɛnwene o. Yɛnwene. Kyɛ sɛ deɛ wobɛkɔ mu nea wobɛ yɛmfa wo ho koraa kyɛ sɛ ayɛ te sɛ wobɛwu awu yɛ yɛ we don't care. Na da bi a meka nsunsuansoɔ no woyɛ deɛ a wobɛnya na meka kyerɛ no ma so wanyɛ no wamfa ne nneɛma no ammrɛ na ɔho baabi a ɔhyɛ wɔ sɛ Baabi a ɔwɔ wohyɛ ɔwɔ ɛyi biara. ɔwɔ ɛyi Oh, afigya ase. Afigya ase. Yɛbɛkɔ hɔ. Oh. Baabi a ɔhyɛ wɔ afigya ase Obi- biara na Oh, obi akyerɛ obi akyerɛkyerɛ mu a. yɛbɛ yɛ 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 yɛbɛ fish you out, I'm telling you. O ka sɛ ha yɛ di agorɔ ha ho, o ka sɛ ha yɛ di agorɔ ha na o o o adan eti me question ne sɛ eti sɛ edwa no ɔntoa so ni anaasɛ onyae? Me question no yia no on o edwa no a o onyae di nyɛ saa. Ne dwetire. Na sei na obiara kɔfa nneɛma a edi 1 year ɛwɔ shipa nsɛm a ɛne na pɛpɛ baabi tena. Business ayɛ dɛ. Ɛne na pɛ baabi tena because business na ɛna ɛnɛ dollar dollar sɛm ne ade ade yɛ a wokɔfa nneɛma na sɛ kɔhyɛ baabi sɛ ɛbɛba kora na Ɛbɛba na asɛe. asɛe. Sɛe. Because the time a wɔfa time a wɔfa Because one ne adeɛ bɛba bag sɛ ne papa yi. nyinaa. Ne nyinaa na ɛho ɛwurawura Efifire koraa sɛ ɛwɔ hɔ. Ama lɛ lɛ Ahono lɛ de menyi ni sɛ wɔ hɔ. Ahono. Me Gye me di sɛ wato me kura saa na na medwene. Na ho. Saa na na medwene nti na wɔntumi nfa ma no because saa da no sɛ wɔsi ahyɔ yɛ sɛ na wɔtwe kura enu na ɛnɛ yɛ yawada sɛ na mi sɛ Menyi ni sɛ wɔ hɔ. meyɛ sure sɛ nneɛma no ni hɔ, meyɛ sure. Ɛna wɔn sɛ oyɛ na ɔde kasadɛ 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 saa na Aye. aha nti the moment a na obi ka asɛm ɔde na wɔtumi sɛ ade n'ani hɔ nti ɔno mɛmɛ twintwin ma wɔn wɔn mɛ yɛ wei ɔ but mɛ mɛ mɛsrɛ no ɛma mɛ ɛ ɔso yɛ business man o sɛdeɛ wɔdi yɛ ɔso yɛ dɛ you are a business man te sɛ deɛ ɔno nso yɛ business woman na nti sɛ ɔde deɛ ɛyɛ abɛdi na mɛka no kora kyerɛ obi so de deɛ kyɛn sɛ abɛdi na mɛmɛ deɛ no sɛ normally sɛ obi didi wɔn mu a na wɔn deɛ wɔn bu afu na ɛhɔ na wɔn nnome bɛba no sɛ wode ayɛ obi ɛɛdɛ ntia ba nti obi didi wa ɛɛdɛ no nti kɔn no ti sɛ wokasa deɛ no te sɛ afei de wode wahu sɛ all of a sudden adeɛ no ɛyɛ ɛhɔ na wɔn nnome bɛhyɛ aseɛ no. Nti no shaking, woyɛ no shaking ampa yɛate aseɛ, but nneɛma wei nko adeɛ woboa ɔmfa n'ahogo no so kwan yɛde wobɛfa so no until sɛ wobɛ release ne nneɛma de ama no anyɛ sɛ asomdwe de asomdwe mɛ sɛ wo bɛrima koraa yɛ ma ne nsɔre wo bɛrima ɛnsɔre na wode akɔdi wo yere wo woka sɛ yɛdi agorɔ ha ho. No, Marco, no shaking. Ah, me deɛ n'abusua, ne yere ne yere ɛne ne mma nyinaa. Ɛne ne mma, ne yere. Nkurɔfoɔ mo dua nfa yɛ ma n'ase. Ɔmo bɔ dua de yɛ ma ɔmo bɔ dua de daase. ɔmo ana daase nti fa ne ma ne ka Ah, ne yere na mo ne nka bibi mma nkyɛn ne kakyɛ daase da wode nuanom obi ka n'abusua kosua no fa n'adeɛ ma no. Fɔkɔma no n'abusua, ne yere, ne mma. Ɔbaa wo na wote no shaking ho wo yɔnko baa ɛna wonya nte ya Nyame adom. Onua TV na ɛwɔ soɔ no. Ɔmaame ne n'abusuafoɔ nya no kasakyerɛ. Wɔn nya no kasakyerɛ because nyansa korɔ no na ɔbɔ nkurɔfoɔ no. Yɛhwɛ no ara ɛnnɛ to ɔkyena ne ne kyena akyi ɛsɛ sɛ yɛte ne nka. Watɔn nneɛma no a, ka kyerɛ sesa no. Fa ne sika ma no. Ɛka a wabɔ no nyinaa fa n'adeɛ ma no. Ɛnyɛ sika ketewa o. Ah, ade ne nipa tiri mu ɔden sɛ yie. Ɛnɛ Ghana. Kɔyɛ adwuma wɔ Saudi. Kɔyɛ adwuma wɔ Saudi saa nkɔboa me sika no na meba. Mepɛ sɛ mebɛ settle wɔ me kurom na mefa nneɛma wɔ hɔ na meba na meba a metɔn na mede abɛ mede abɛyɛ bɔ bra na deɛ wode ayɛ ne ni na ɛfɛ. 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 No shaking na mo koraa adɛn na mo ma ɔman Ghana. Ɔmo ha nipa o. Ah. Ɔmo ha nipa pa pa pa. Mo tiri mu ɔden sa no shaking hwɛ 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 bɛɛma panyini te sɛ wo a yɛba wo hɔ bɛgye afutuo hwɛ anka ɛkɔ yi anka yɛba wo hɔ. Ɔfa ase fɔ no ma ɔmo yɛ kɔ ɔfa hɔ Christmas adu ɔmo ɛ ɛ sala du ɔkɔ ɔfa hɔ. Yɛkɔ sala hɔ. A wɔfa bɛ tena tena ase abɛtu no fo. Na mi dɛ wɔatumi atwa ntorɔ wɔ ne fasting berɛ mu no. A wɔ se mi gyina fasting mu. Ɔnyɛ kramo papa. Ɔdabi ɔnyɛ kramo papa. Ɔnyɛ kramo papa. Kramoni a ɔtumi yɛ fasting. Me namfo yɛ nkramofo nyinaa sɛ ɔmo yɛ fasting a. Ɔnyɛ kora saa season no deɛ. Season no deɛ. Ɛna wohu sɛ ah bra yi wɔ akoma. Ɔwɔ akoma. Sɛ edu season wei a wohu nkramofoɔ different koraa na watumi agyina mu oh meyɛ fasting o mewɔ Ramadan mu o nti me deɛ me oh mentwa ntorɔ na watumi atwa ntorɔ kɛseɛ nte sɛɛ ka kyerɛ ɔbaabasia sɛ Ɔbaabasia na atumi ayɛ adwuma asesa nneɛma ɛnte sɛɛ sɛ meba abɛbɔ bra. Ka woantra hɔ. Wo nso wowɔ Saudi hɔ bi, wonim sɛdeɛ abrabɔ si teɛ. Atumi ahyehyɛ nneɛma wei, agye wo shipping fee nyinaa de aba aba abɛduru. Na no shaking. Afe mua. Afe mua. Woatumi ama nneɛma yi atɔn. One year. Ɔsɛ ɔbɛfa nneɛma no na wanyam ne ba yi akuta no yi. Ɔbɛfa nneɛma no na wanyam ne ba no akuta no. Adɛn no shaking adɛn? Wabɔ ne fam Adɛn? Mo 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 na mo ma nipa yɛ adeɛ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ no because wei aboro ne so a ɔsefa. Obi obi de ne bɛkɔ obi bɛ ah! mɛkyerɛ baabi wa ah! ade bɛkyɛ na watwe na ɔda hɔ. Ɛboro ne so a adeɛ a obetumi aka ne sɛ wo deɛ fa na wo ankasa wo ne w'abusua bɛdi adi adi bie mu. Because mo na mo ma nipa yɛ bɔne. Me ada no na medwene ho sɛ ah ɛdeɛn na nipa bɛyɛ wo ara a ɛsɛ sɛ woku no wɔ? Ɛdeɛn na nipa bɛyɛ wo ara na ɛsɛ sɛ wobɔ no dua? Nti meda hɔ a na Honhom Kronkron se hɛ ɛntoo wo, yɛ komm. Yɛ komm. Na ebia ɛto wo koraa a wobɛhunu na woabɔ dua no awie. Wonhunu, wobɛhunu ara na woayɛ awie. Ebiara ni, nti wopɛ sɛ ɔyɛ adeɛ a ɛyɛ a. No shaking, me yɛnte wo nka. No shaking yere wo na mewɔ wo soɔ. Kasa wo kyerɛ wo kunu. Ɛfiri nnɛ rekɔ ara kɔpem ɛnɛ ne kyena ne n'adekyeeɛ ɛne ne wo kuada. Yɛretwɛn mo. Momma yɛnte mo ka. Nyɛ saa a, deɛ ɛbɛsi bɛsi. Deɛ ɛtwɛn mo, momma yɛnte mo nka. Nte saa a, deɛ ɛbɛsi bɛsi. Aha yɛ.